Okoma Radio 97.1. Jesus by our prayer, mini how to the passia. Now I say no fefe. Yes, to the passia. I am the fefe. Hey, ever did to the passia what? Atu. You're the party, say, no. You're the party, say, cry. You're the one is a shut and a sono. Yet the Asia, no. Near both for what to me, near you for this one to me, what Jesus by our patient. Obey. Yeah, to the Passia. Obey, son of the yes, to the passia. Obey the nave. Oh, to the passia. Now I see son of the oh, to the passia. I am the ah, oh, Namania. Now this is me. Oh, to the passia. His love endures, let all create. Okoma Radio 97.1. Jesus, ehi hami dane. Jesus, ehi hami lele. Oh. Let all creation sing. Jesus, oh, hey, darkness. Jesus, oh, hey, all nature sing in unison. The universe breaks forth with if the Lord has been good to you, you want to lift your hands and declare. So here we stand, yeah, when broken,
Behold, I will do a new thing. I will do a new thing. Now it shall spring forth. Now it shall spring forth. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a way in the wilderness, rivers in the desert. She mereye adefoforo. Mereye adefoforo. Welcome to the Lord's Vineyard. Enano pay yede inchia efi odunfui ni odefui enim. Na yede Awurade asesa no pen so Awurade de ache yen. Eni da so bre Awurade onhyira wo. Na yeje tum se ne empire bre empire da weekend prayer Awurade hon konkron beye kese ewo yen so. Awurade hon konkron be sane ewo na hoodin mu. Onyame hon konkron de ne basa be kura yen. Awurade hon kronkron beba wo nchen ewo fie awo mu dan awo mu ho ha wote bedroom ho a wo hye bakoni ho a wo se wonam baby a wonamu bia hon kronkron emra wo srahwe na no pay one wo enantew ewo Yesu din mu. Amen. Ene anopay masomfo Reverend Eric Champon ewo ha Reverend Nathaniel NT yeshia ewo FD so aha 97.1 Okuman Radio. Very much Memorial House Akufu Road Ekropon aha ena Okuman ewo na insuranke Awurade se Awurade de ne dey so asen amayen na enche na Awurade edien ni wura bosume fufuru mu Awurade amayen akwanya se anopay ye mebompai etwase ye bompai. Yes. Etwase ye bompai. Yes. Onipa wa bompai a onyama eye basa. Madam Fubia Sam so say o bompire bribi besi wa bompire nso a bribi besi na mum say o bompire na ebesi no etumi ye under control na wa bompire dia na che say nyama ginsem kura anopay Awurade mfa ne mpa ba adom enhyewo na o say twase nipa bompire da omre Awurade nhyira o. Yada Yesu ase yada Awurade ase yeka ose na watwi nyina nia na yegina so na yedere bompai eno ana nenso yeretua so de abo empai na uwojidi mi wojidi enra ne yereka Awurade a oye yenchem na yegitum se Kristo yenchem a na woto PLB woto ohaubi woto amani bia entumi papa enra oka atimbi mepeso besin etimu ba kwa man enra ochem no oka bibi fa ochem hu enra yo papa me na say said ye enra David dwom no dunwotwe no ekire ye no amaye hunu enema etumi ema ye gina
Say a GD4. About Conca a chem shield. I was over there, dear, a my own Tian is a so could a chemanoa. Una mo unsuru. Abribia no ode akukudro any GDA enenam. We say unim pefe say ukita adia ebo wo ho ban. Ena omaye hunu bi o say echem no ni Kristo. Nti yede adwum bia o say oye mechem ne menkatabo. Oye mahohia mu boafo. Ne senti se Awurade eye yenchem ene yenkatabo de a. Ono a oye yenchem ne yenkatabo no. Ya hohia mu no. Ebekwa so aye yemboafo. Papa nyame ho konkron kasa abre nyina metena se me no nkasa bibia ho na semo a eto madwunu pe nyame asem eto madwunu ni de introduction no Isaiah chapter 43 verse 19 the radio say on say onyankopon oye wo chem oye yenchem oye yade nyina se ehu ni saa obema ya tiase o ma ya tiase se Sadia ni obeya de fufuro bi ya kwan mu if you see me so ye chem no matter the problem no matter the situation ono ye nchem no obekoso aye nnwuma akese ese kutie da so gina ne mugidie mu a obekoso aye nnwuma akese e wo ya setro nyina mu na papa nra ni na wotwe mu no de yesu kakra no de no ade bewie no na kakra meka ansa na ye de paibo na to aso eno no Nyamisha, that's a piety Reverend Erica Champon, and a paying Baba Bompai. The Radiasi, near Kacho, na what we na, and it's a bibia, Ebema who say Nyame da so a ye, ne Mahunuma, na Senior David can say Radi, ye Miguan Cobia, or your Mahudin, or your Mitchem, or your Mabanding, or your Minkweji Abeng. Sa nyame bisa no sa bodin bisa sa title bisa no de me Awurade a umanyame ahoden dadi emra nyama sei no na okika sansem yi a emanyame tumi esan sori wo so na wani da so enyo kwa anopa ebusuafo ye rampa ibomanin mumma ye mfi aso na Awurade ase anopa bia wo bia ye bompaya de Awurade ase anopa yi odonfo yi adomadom ya anopa ya na ye de Awurade ase in the name of Jesus in the name of Jesus baby I will be what free to have so join on Facebook so join on YouTube so join on Twitter and Instagram yeah rampa boom yeah the radiasi anopay yeah the radiasi anopay yeah anopay yeah me radidin so anopay yeah the radiasi anopay yeah the radiasi in the name of Jesus Father, we are grateful. Father, we thank you. Bompa de radiasi. Let us lift our voice in prayer. We are praying. We are praying this morning. We are praying, thanking God. Jesus, we thank you. Father, we glorify your name. Father, we glorify your precious name this morning, my Lord Almighty. Father, we say praise and honor to you alone, for you are great, for you are wonderful, for you are great, for you are faithful. My dear God Almighty, we thank you. Father God Almighty, we glorify your name. Jesus, we glorify you. Father, we glorify you. Father, we lift your name up this morning.
In the name of Jesus Christ. Father, you are good unto your people. Man, you Lord. Erade wo ye no kwafo. Wo ye no kwafo ema wo ma. Eni ti yeda wasi utumi mu, yeda wasi utumi mu, yeda wasi wanhodi mu, yeda wasi wanhweso. Ewo Yesu Kristo di mu da nyina no be. Ewo Yesu Kristo di mu da nyina no be. Rapa baba zabada bada rapa papa. Lebra ko para baba zabadi bidi biataya. Le kada da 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 ba soda bra da da ba da ba da ba. Le papa zebede bede be kabra to zada baba. La gada da da ba ko sabadi bada diata da ba da ba. Librato makandi briata bada bada bazabadia taraba. Rapapa bazada da ba ko sabadia daraba. Librato magada briata da ba. Eradia da wasena no pensu ya kosisrau. Ya kosuma odisi ya kosi ya okase. Ano peye srau di ya modisi ma so. Uyo nyame wedi kunima maya nede yeda wasio. Yeda wasio. Ewo jesu dimu yeda wasi. Eradi yeda wasi ye jefu ye ndima fu ye kama fu. Eradi ya uchuchaji ye akwenji nemu. Enano peyi shankodi. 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 Inshankodi. Ewo jesu dimu. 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 Asidaya udio. Uyo nyakupon. Uyo nyame. Otiase. Wahwadin. Utumi wubasa. Edukunima maye. Enano pe yedawase. Or therefore yedawase. Obrim pong yedawase. Kentika yedawase. Obatampa yedawase. Jesus, we worship you. Jesus, we thank you. Jesus, we glorify you. Jesus, we bless your name. Jesus, we bless your name. Rapapa, go barakataya. Zadada baku pariataya. Leba komelelea. Luza de baso. Lebrianda bariando. Robosadia darabasia darabado. Rapapa, zede de bakomeriata. Zede de bekabaria tosa baranda. Lega de bekabarataya. Ikadabada bashabadaba. Eradia dawasi. Yedawasi was Jesus Christ dimu. Ye trash abompa. Ye bompa ya no pay. Ye bompa ya no pay say. And no pay you or therefore ya or the na holding akra wo or the asha wo so or the suwumu dear hinta wo if your bonnet phone in the beman and ne giant in the piawa autoto a riani and a jono sa to me a radisa basse say radi chemi and katawoso. Ye bompa yes na what you are nim. Lord Jesus. Biara enfie urade. Biara enfie rade. And ope bra ye bompa ye. Esan so Nyankopon chema odi kura ye ndi ahwe yesu nti yesre rade se sa chemi mu o man kunim di kese enkoma ye ewo yesu di mu. Ewo Jesus Christ udi mo tumfo Nyankopon anope yo. We pray to reverse every failure. We reverse every failure. Ewo Jesus Christ udi mo erade wo ma eya bambo. Lebado katapaya. Lebra taparabada bakataparapa. Zabada kapara papa zabada balapa. Lebra kotoro baba satara baba. Lebra komela katala bebe. Father, in the name of Jesus. In the name of Jesus, we pray, oh God, by this child, we come against all projected devices. We come against all words spoken against our future. We cancel. In the name of Jesus. We cancel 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 in the mighty name of Jesus. We cancel in the name of Jesus. We cancel in the name of Jesus.
Ewo Jesus Christ with him until radio. Ewo Jesus Christ with him until Menyango Bonope. Ewo Yesu Christo di mo Menyango Menyango Yesu utumi. Oh, anope Ewo Yesu Christo di mo da yina. Mako Shabada. Ewo chemo. Ewo dio. Ewo utumi. Ewo nyamo. Ewo yasitramu bebre. Omenya wo. Omenya wo. Ewo Jesus Christ with him until anope. Ewo Jesus Christ with him da yina anope wo tumfo nyango. Ewo Jesus Christ with him da yina anope wo woni kesi emuti. Ewo Jesus Christ with him nyango wo woni guys won do nyamo. Ewo Jesus Christ with him. Ye trust abom pipe. Esa so oye ye chemuti. Bible train says Erade ye chem no boy ho ban a yare ba se den a Erade be twitwa Oh de Jesus. ye bom paya no pay say obonefo na watie ne nsa obonefo na wama ne nsa so obonefo na wasmo how obonefo na wasma yare obonefo na wasma say obesori ahye nyamema obesori ahye nyamema ye bompaya no pay. Se bibi biara ehye wo so. Bibi biara ehye wo so. Bibi biara ntumi ma won ne wo ho. Bibi biara e ma ntumi nkokan no. Ena no pay ye bompaya wo Yesu dimo. Ye bompaya e wo Yesu dimo. Ye bompaya wo Yesu dimo. Erade ahodi emubu ni na. Erade ahodi emubu ni na. Onyame sa enkunye o. Onyame sa enye wo. Bibi biara so entie mane ntimi nkeka no. Yesu dimo. Ena no pay wo Jesus dimo ntimi Ewo Jesus Christ with him udanyina. Eso utumi no wangwadi minyango boze ready. Let every sickness in our life receive termination now. In the name of Jesus. Let every sickness in the life of your people receive termination now. In the name of Jesus. We stand by the word of God. We stand by the pillar in the blood of Jesus. Jesus Christ with him until receive termination now. Every sickness receive termination now. Every sickness receive termination now. Every sickness receive termination now. Receive termination now. Jari biara, broye biara, jari biara. Father, we pray at this hour, let your healing power be released. Let your healing power be released. In the name of Jesus, in the name of Jesus, thy healing power, O God, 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 let your healing power flow. Let your healing power flow. Let your healing power flow into the various homes, into the various vehicles, into the various atmospheres, into the various spaces, O God, where your people are joining in prayer. Eradia Bompayo, Wayada Sanframa, Emuri Refiafimu, Emuri Re individuals, Emuri Ramemu, Ayaresa Huadio, Ayaresa Huadio, Ayaresa Huadio, was just to them, Eradia Bompayo, one more thing. One more thing, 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 one more thing. Pray, we are praying that the strength of God, the healing power of God, the healing power of God, the healing power of God flow into our home, flow into our families, flow into our sisters, flow into our children. Pray, yeah, bompa, Unyamin Samayaresa, Unyamin Samayaresa, Unyamin Samayaresa, Samayaresa, Emura Yefi, Emura Yebusiam, Emura Yebusiam, Emura Yefi, Empire Mantamiso, Yadi Bonnie Biara, Yadi Biara to Kese, was just to demo, was just to demo, was just to demo, was just to demo, your bompire, another pay, and was just to demo, your bompire no pay, was just to demo, your bompire no pay, and was just to demo, Eradia Yarasa, Eradia Yarasa, Eradia Yarasa, Etufanya Mimam, Etufanya Mimam, was just to demo, was just to demo, Mako Sabada Zabrado, Repeda Rababa Zabadaba, Rapapa Zabadaba, Rapapa
Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Yeah, trust Bompai, yeah, Bompai, yeah, Bompai. Let every financial failure in my life receive termination now in the name of Jesus. Jesus Christ. Yeah, Bompai, yeah, near Jare instance, Sunina say, Eddie, here, Eddie, or how, Eddie, near Kakra, yeah, Buabuano, the Nina Sanko, yeah, Bompai, no pay, say, Bibi Biada, sorry. Na attack yen ewo yesika sem ho attack yen ewo yen yede ho anopa yesre rade ye bompa ye tumi ewo Yesu Kristo din mo. Oh yes, we pray in the name of Jesus. May they receive ewo Yesu Kristo din mo. Ewo Yesu Kristo din mo. Ya rie binti dia manie binti menyankopon sika sem waseye anopa ye wo Jesus din mo ye pejaw ni ba wanimo ye ji wo di wo ji mano ye ji wo ji mano ye ji wo ji mano ewo Yesu Kristo din mo. Ye ni sika sem waseye ye ni sika sem waseye odini wuzika nyinara oh esen ho yare na no pay wo Jesus Christ wudi mu da nyina oh ye yini frimo ne ba fa wudi masani ba ewo Yesu Kristo di mu da erani ye ji ni ba fa wudi masani ba no ewo Yesu Kristo di mu da nyina dia wuchire binti dia wo hawo binti entini wuzika sam nyina se oh so mu ananse ne sika nyina hye ena no pay wo Yesu Kristo di mu ewo Yesu Kristo di mu da nyina oh utumi mu da erani misro ze erani kasama kasa womaho ewo Yesu di mo kasa womaho eno wonsika semu nyina no wonsika semu nyaye no wonsika semu nyina ewo Yesu Kristo di mo kasa womaho de sika semu waseye erade yi fa wonsa so ni mo na sika semu nyina fa wonsa so ni mo na wonya ne jie fa wonsa so ni mo na wonya ne nshira fa wonsa so ni mo na wonya na hodi ewo sika mu ewo Yesu Kristo di mo de na ni da so sa anopa ewo Yesu Kristo di mo ewo sika mu no erade ma ne nya ni da so wo erade Kristo wu ewo tumi mu da anopa ewo Yesu ewo tumi mu da anopa ewo Yesu ewo tumi mu da anopa ewo Yesu Jesus erade de sika se mo anse de sika se mo anse de sika se mo anse de wa shasi wo sika name of Jesus Christ. I command all the dark works done against my life in the secret to be exposed and be nullified in the name of Jesus. Yeah, bompa yes, and that they will Jesus Christ. The Bible says that a hang no actually will suma. Oh yes, assuming to me so. Esumu ni nyina so biara emre hang ashran ye bompa se esumu nyuma esuma na motu esumu nhihye esumu aginetu biara yabo etiawo ye bompa ye orade ahodimu nyina yokwa ewo Yesu Kristo dimu anopayo esumu ni biara exposed in the name of Jesus. Be exposed at the workplace, in the marriage, in your home. We pray. Let them be exposed now in the mighty name of Jesus. Be exposed now in the name of Jesus. Be exposed now in the name of Jesus.
Be ɛho exposed na hɔ now in anɔpa the yi mighty ɛwɔ name of Yesu Jesus. Kristo Be din mu exposed now in the name of Nyankopɔn Jesus. esum nneɛma biara esum nneɛma biara ɛgyinatuo biara yɛtu wɔ We biara pray wɔtie that yɛ we empty obiara the ho womb of the ɛna wicked. nɔpa yi ɛwɔ Jesus din mu da ɛna nɔpa yi ɛwɔ Jesus Christ din mu da ɛna nɔpa yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu da ɛna nɔpa yi ɛwɔ we expose every plot of darkness against Ghana. Oh God we expose every Almighty, plot of in the darkness name of against the Jesus, man. We pray Lord against Jesus, every man, plot of darkness. Every plot of darkness against our state, against our nation, against our people, against our families, be exposed, be exposed, be exposed, be exposed, be exposed, be exposed, in the name of Jesus, be exposed, be exposed, Rabababa, be exposed, Rebedebe, be exposed, be exposed, we expose the devices of the wicked, we expose that which is hidden, be exposed. Every plot, every plot, every plot, every plot, every plot, every evil imagination, every evil imagination, every evil programming, every wicked counsel, we pray in the name of Jesus, be exposed against our state, against our nation, against our family, against churches. We let it be exposed, God. Let it be exposed. Ẹwọ Yesu Kristo di mehuna ho, mehuna ho, mehuna ho, mehuna ho, mehuna ho. Ẹwọ Yesu Kristo di mo. Ẹwọ Jesus Christ di mo da menyanko. Esuma dina tuo biara, esuma kwan biara, esuma dina tuo biara, esuma kwan biara. Ehuna wo sese ya, ehuna wo sese ya, ehuna wo sese ya. Ẹwọ Yesu Kristo di mo da yina o. Father Lord God Almighty. Nije biara Yesu Librato Bariataba, against children, against children, against the young generation, against our leaders, against ministers of the gospel, against chiefs and against politicians, against doctors, against professionals. Librato Sata Baba, Ramama Zanaba, Ewa Yenjume Diabiara, Ewa Yesu Kisodima, Ewa Ghana Banifo, Esumunyume Biara, Ewa Mayo, and none of Pay Jesus, Libro Kapa, Karabaya, Magadi Baruska, Magada Badaba, Lebado Basata. My Lord, Lord Jesus, my Lord, Lord Jesus, my Lord, Lord Jesus, my Lord. Kalabola, Shikila Takalabaya, Osobola Tekela Kalabaya, Oshekela Takalabaya, we come against it, Kalabaya. in the name of Jesus, we come Jesus, against my Lord, it. Lord Kela Tekela Kalabaya, oh Jesus, man Kalabaya, Osobola Kela Kalabaya, Osobola Kela Kalabaya. It's your mind, it's your program, it's your Zuma, your bonfire, whatever has been earmarked, evil plot against our state, evil plot against our community. We come in the name of Jesus. We come in the name of Jesus. We flash it out. Lord Jesus Christ, my God. We flash it out. Oh, those counsels will not stand. We stand by the word of God.
by the word of God, by the vanish word in of the God, name of by the Jesus. voice of God, by the Every voice of evil God, plot by the may word of God, by the go, word of vanish God, in the by the name voice of of God, Jesus we torrent, In we the name pray, of Jesus we Christ. scatter. Everybody will do Maku that. Maria Satata Ewo Pakumene Yesu Monu, Kristo di muda Libronte nyina no be. Tete Ewo Zebadiata. Yesu Kristo di muda nyina Igede no bo be. sapaya badasa parandi. Legede de besataya. Bakato Maria taba. Lebede bede be zebede bede bede bo zabrande de bede bo. Rapa papa rababa zadaraba. Rababa zebede be. Rababa kataba. Lord heal. Lord save our families. Lord save our people. Lord save our communities. Lord save our congregation. Lord save our nation. Save us, O Lord. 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 Eradi JM. Eradi JM. Eradi JM. Eradi JM. Wo Jesus Christ we muda nyina no be. Ewo Jesus Christ. Jesus Christ we muda. Ewo Jesus Christ we muda. Ewo Yesu Kristo di muda. Ewo Yesu Kristo di muda. Ewo Yesu Kristo di muda. In the name of Jesus Christ. O tuasu abompai. O bompai. O bompai say. Esan say rade na wotwi ne ayeke say rade okan ye ho na oye ye mbotantim oye ye chem oye ye nkwaja benti w'anim di ngu ase da. You are putting your hand on your head. As you carry your hands on your head, you are praying this prayer. Say nyame tumfo say onyankopon eka me hu animguasi bia ya hyehyɛ ɛnyɛ adwuma da busumi ɛnyɛ adwuma da afi we are praying to reverse we renounce every orchestration of disgrace and shame. We reverse it that it will not have any hold in our life. It will not manifest. We pray it will forever never manifest. We are praying in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus Christ di mu menyankopon ye jini na o ewo Yesu Kristo di mu enimguasie ntuma biara enimguasie tade biara enimguasie ye biara ewo Yesu Kristo di mu yeshino enimguasie tade enimguasie ntuma ewo Yesu Kristo di mu ade biara ye so biara ye enimguasie enna no peyo ewo Yesu Kristo di mo yeshini ewo Yesu Kristo di mo da nyina let the shame enimguasi bi ayahyehyɛ ama disgraceful man God ewo Yesu Kristo di mo angrangre biara me yankopone ayahyehyɛ enimguasi ama mo enna no peyo awurade ye let it turn. Let it backfire. In the name of Jesus. In the name of Jesus, we will never be ashamed. We will never be disgraced. We will never be ashamed. We will never be ashamed. We will never be ashamed. In the name of Jesus, we will never be ashamed. In the name of Jesus Christ. O bompaye asa ka say mekomanim wo Yesu din mu mekomanim e wo Yesu din mu we are praying say nia eyo si akwan biara anopai Kristo din mu owura Yesu Kristo din mu emra ye bo Kristo din ye bompaye say Erade emfa na hoden entonya adwene so na Erade ankasa nkyere yen ba bia kwan asiw no Erade nkyere yen kwan foforo ye re bompaye anopai ye re bompaye anopai you are going to move forward you go to advance raka the Lord, you are making a way for us. Thank you, God. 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 In this static life, in this life of stagnation, in the life of stagnation, in the life of stagnation, we are praying this morning in the name of Jesus.
ɛna nɔpɛ yi ɛwɔ Yesu dim sɛdeɛ waka no sɛdeɛ wasɛm waka no Awurade deɛ wo mansa nka da no Awurade ma wo mansa nka na Awurade wotumi mu da nyina Awurade deɛ yɛ adwuma me Nyankopɔn bie kwan Awurade deɛ yɛ ɔkyea me Nyame bie kwan Awurade deɛ yɛ nhyira deɛ me so sɛ bie kwan ɛwɔ Yesu Kristo di mu da ɛwɔ Yesu Kristo di mu ti me Nyankopɔn Jesus wotumi awɔ di mu ti ɛna nɔpɛ Jesus wotumi awɔ di mu ti me Nyankopɔn Jesus wotumi awɔ di mu ti me Nyankopɔn na wo yɛ kɛse ɛwɔ Yesu Kristo di mu da nyina nɔpɛ ɛwɔ Yesu Kristo di mu ɛwɔ Yesu Kristo di mu ɛwɔ Jesus Christ di mu da ɛwɔ Yesu Kristo di mu me Nyankopɔn Awurade bie kwan me Nyankopɔn the spirit of stagnation. Awurade me Nyankopɔn wotumi mu da ɛwɔ Yesu di mu yɛma nipa kafa ko wɔntimi nkɔ n'anim adeɛ biara ma nipa kɔfa ko wɔntimi nkɔ n'anim Awurade pagya no Awurade pagya no Awurade pagya wo ma na wɔntimi nkɔ wɔn n'anim ɔmantimi nkɔ wɔn n'anim ɔmantimi nkɔ wɔn n'anim ɛwɔ abrabɔ mu ɛwɔ Yesu deɛ obiara ntimi nyɛ bi da deɛ nipa biara ntimi nyɛ bi da anɔpa mi nhyira ma wo ma sɛ ma wo ma nkeka wɔ wo no wɔnyɛ bi ɛnhyɛ wɔn wɔ ɛwɔ Jesus Christ di mu da nyinaa me Nyankopɔn ɛwɔ Yesu Kristo di mu da nyinaa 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 Awurade bie kwan yo bie kwan yo bie kwan yo ɛwɔ Yesu Kristo di mu da ɛwɔ Yesu Kristo di mu da nyinaa me Nyankopɔn bie kwan ma wo ma open the gate of Lord open the gate of prosperity in the lives of individuals who are hearing us, who are listening to us. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Sabola kalabaya. O sakalabaya bola kalabaya. O sobola kela kalabaya. Lord Jesus, man, Lord Jesus, man, you go Almighty. Ẹwọ Yesu Kristo di mu ti o Yesu. Ẹwọ Yesu Kristo di mu ti o Jesus. Father, we pray for Ẹwọ help. Jesus We pray for help. We pray for help. Release help. Jesus, utumi mu da yina kalabaya baya bola. Right, Mako. Shikalabaya bola kela kalabaya. Sobola kala kalabaya shekela kalabaya. O shakela bola kela kalabaya. Sobola baya. Shekela da kalabaya. Shekela da kalabaya. O shokolo tokola kalabaya. Bolo baya. O shekela baya bolo tokola baya. O sobola kalabaya. Sobolo baya. We call for help. Jesus, let there be go. release help us from Jesus, the east, man, help us go. from the west, help us from the Jesus, north, man, help us from go. the south. Let there be help us to Jesus, God. man, Your go. divine orchestrated help us. Man, Your go divinely sent there. help us. Your Everybody, angelic help ya us. for mama. Rapa Ya papa, for rabado mama. sata, Ya for rabada mama. bada bada Ya bada for koma, mama. rababa Ewo sata raba, Yesu Kristo rabada di mu. bada bada Ewo bada Yesu koma Kristo di mu da yina. rababa zaba raba zebada Ewo Yesu rabada Kristo di mu. mago raba Ewo sata ya, Yesu Kristo di mu da rabada yina. baba. We need help us, oh God. We need Ewo help us. We need help us. Jesus di mu We da need yina help us. nobe. We need help us. We need Ewo help us. We Jesus need help Christ us, utumi oh mu da God. yina Lord, nobe. you are our Ewo helper. Yesu You are Kristo di mu. our Ewo sword. Yesu You are Kristo. our stronghold. You are Lord our God man. Almighty. Lord God Almighty. In the name of Jesus Christ. Na your car will say 0551-667755 and a year hama obet me afra so ano pay your bompaye near su kwan near mahukwan near shisha or how near shisha atete amani etimbobo yaudi or yaudi yesterday ahwodin say eradi wesu anu amaye wo yesu din. Oh yes. Ayi bobo ewo yen papa ewo line so asubide kawo en kawo so kofodu afun today abasofu ni damwase woni kemwano paipa ede radiasi kuda me da bisabia na me di me hiasem di tumani ina
ɛna musumu bɔ paya ɛtumu bɛbu paa ɛna awia mimi ma no sɛ wɔn yɛ test na wɔn mba se kura na yɛ wɔn afi the result no fi ke kofi di abira wɔn eti na ɔfrɛ ma ɔsere pɛrɛ bi sɛ ma di kuni eti ɛna ɛsɛ abɛn ta akwadaa bɛ kɔ school 3 years na ɔbɛ paasi ne nyinaa ma ɔne papa na ɔnim sɛ ɔhia wɔ fie ampa ɔnim sɛ ɔhia wɔ fie na ɔnim sɛ ne papa so ta n'akyiri ɔngu m'anim ase da ɛna akoma asɔfo so ɔngu m'anim ase da eti mi de daase ama mu mi ma mi daase pɔpɔpɔpɔ na daase a mi de ama mu nso mɛba asɔre dɛm abɛma daase papa ɛnyɛ taaguro. Amen. Eti mo bɔ paa ma no na adesua no kɔ anim paa na ma ni gye na mi ni bakrakye ni bia no kwa ne mi di da so. Nyame ti ase, nyame nhyira wo paa. Ɛda ase sɛ wafrɛ. Yɛma akɔ ababa kuma 97.1. Ɛni da so ɛwɔ Yesu Kristo mu wodi ne baabi a wafrɛ fi. Yɛdi de sabɛr baako pɛ, nikasa fi bi. Nyame nhyira. Papa na kana papa sampo nyame nhyira mu papa. Dede ani se na kasa na kibia musumi sɔle de mu nsi wɔ ma yɛ da ma nyame nhyira mu. Papa ida was yɛ ba program ɛwɔ great. Papa ɛnɛ yɛ laaje yɛn ɔma yɛn ntiato biara wɔ fie na yɛrekɔ yɛn kɔ so yɛn awofo yɛn abusua kora so bi yɛn bi hɔ. Wakati ya Sister Mary yɛbɛbɔ mpae nyame nhyira mo papa ɛwɔ sɛ to ho akyɛ ɛne adwuma mode yɛ na hoɔden mu yɛbɛbɔ mpae ama mo nyinaa wobɛtumi afrɛ 0551667755 na wɔne yɛn ɛnida so awurade mu tɔfɛ mmɛfua mekasa fie kɔpɔ nyame nhyira patɔ bɛsɛ moboa me mpaebɔ na da bia meyɛ adwuma na ɛka mmene me ne baabi efi patɔ mo mpae Eradi bedin kunim yɛbɛbɔ mpae ma yɛbɛbɔ mpae mɛfa yɛbɛbɔ mpae ma shortly yɛbɛbɔ mpae ma shortly wode kɔ so ɛti yɛbɛbɔ mpae ma shortly why hello anida so wɔ Kristo mu anida so wɔ Kristo mu wodin baabi afirifi nyame nhyira wo sɛ kuya yɛsrɛ mpaebɔ ma me ho ahoɔden mebusu de mu akyi sɛ mɛbɔ mpae na mede anyama yɛ aresa saa daa me ba nso sɛ mo nsa mommɔ mpae ma me ba deɛ wɔwɔ ani so no ɛmpie ma wɔ baako sua adwuma nti monhyɛ ne de nso mesua na adwuma nso yate nyame bɛdi nkoni mama wo papa yɛrebɔ mpae ama yɛnua bi ɔwɔ akuropɔn Mary ne abusuafo a wɔfrɛ fie akuropɔn ɔdi dwa na nyame nyim sika hye Awurade nkasa ma Yesu Kristo di mu yɛnua akuya ɔwɔ late yare Awurade nni nkoni ma no yɛbɔ mpae Jesus Christ di mu nti Awurade amɔpɛ in the name of Jesus yɛpagya insurance teachers a mpo grace edu dwumadi ba wɔnim so sɛ mmerɛ kakraka no ɔde dwumadi akɔwe Awurade kyɛ wɔn mu nyama wo mɛyɛ wɔ Jesus di mu yɛnua mafi a ɔwɔ okuropɔn ha ɔso sika mu so ɔyɛ adwuma na ahyɛ Awurade Yesu yɛbɔ mpaeɛ wɔ Jesus Christ di mu ɛma wo nhyira ɛne wo nkonimdie ɛma no ɛwɔ Jesus di mu yɛsrɛ wo sɛ Awurade kora no sika ma no Awurade wahoɔden kora no sika ma no ɛwɔ Yesu Kristo di mu Awurade wɔtɔn ama yɛntɔn na ne sika no ntimi nyina ɛwɔ Jesus di mu ɛma me ɔsfrɛfri lata wo srɛ ayaresa yɛsrɛ sɛ ma wayaresa nsanka waba a wanɔpa yi ɛwɔ Jesus Christ di mu sanka waba wo biara no ho nipadua no atɔkye ma ayɛ mmerɛ ɛrafansa ka no nsɔre ɛwɔ wɔn tumi mu da ne ma ɛne na busua hyɛ wɔ Awurade wo nsa obi ayɛ Awurade ma ne nkɔ so ɛma wɔn mu nyama wɔ Jesus Christ oh Jesus Awurade ɛda wase Yesu ɛda wase He's my high tower. I will call on the name of the Lord, who is worthy to 0551 667755 0270191971 ubetumi afre na yina
yɛn sɛ Awurade adom ɛmma wo Awurade ɛmfa ne nsa ɛnka wo na bibiri nka wo ntena faako Awurade bɛhyɛ ne ho anuonyam na wɔtwi awie Awurade ama wadanse Awurade nsiesie o ɛma na ɛwɔ yɛn nim Awurade nsiesie o ɛma na ɛwɔ yɛn nim na ɔma ne tumi ɛnyɛ kɛse ɛwɔ wo so yɛda Awurade ase yɛda Awurade ase Lord Jesus Christ yɛda Awurade ase yɛda Awurade ase oh God yɛda Awurade ase Jesus yɛda Awurade ase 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 Father, we thank you. Everybody get us. Abusuafo ene anɔpa yi ye kɔsoara ahwɛ ne Awurade bɛyɛ na yɛka yɛ ho sɛ weekend yi yɛbɔ mpae bibi bia wɔ yɛn nim no Awurade ma nkunimdi ɛyɛ kyɛfa akwantu bia ɛwɔ mu bia sɛnea yɛyɛ ne daa no yɛsrɛ Awurade bambɔ ato alɔlo kwan nyinaa ɛne mfidi ahorow nyinaa so sɛ Awurade ma akwantu mu nhyira ɛntɔ ne mɛ nyinaa ebi tutu kwan ɛna nwumre ɔkyena ne kwasida ɛwɔ nwumedi ahorow nyinaa ho no yɛsrɛ Awurade akwantu mu nhyira ato ɔman Ghana so traveling blessings baabi biara akwantu ɛwɔ no Awurade ma ne nhyira ɛnyɛ kɛse yɛbɔ mpae ɛwɔ Jesus Christ wodi mu Awurade anɔpa yi wotumi mu da ane yɛsrɛ nhyira ɛwɔ akwantuo mu ma wɔn mma na wɔtwe ne na wieyɛ ne na aka nyinara ɛwɔ Jesus Christ wodi mu baabiara a wɔn mma bɛkɔ ɛwɔ ɔman yi afa no nyinaa yɛsrɛ wo sɛ Awurade ma wo nhyira ɛni wo mma nim ɛwɔ Jesus Christ wodi mu ɛwɔ Jesus Christ wodi mu ɛwɔ Jesus Christ wodi mu ma wo nhyira ɛnyɛ wo madia ne mogya hwegwa nyinaa tuntwa ɛwɔ Jesus Christ wodi mu da oh Jesus Christ ɛwɔ Yesu dim Lord Jesus Christ wotumi mu da ɛwɔ Yesu dim ɛwɔ Yesu Christ Awurade yɛda wase Jesus we thank you Lord Jesus we thank you Awurade yɛda wase Lord Jesus we thank you Awurade yɛda wase Awurade kamfo din anɔpa yi ɛwɔ wotumi mu da ɛwɔ Jesus Christ wodi mu da nyinaa ɛwɔ Jesus Christ wodi mu ti Awurade wa no nyam kɛse mu yɛwɔ abusuafo yi ɛwɔ Facebook ɔmo so sending a message ɔfɛ Maswell say good morning papa nom thanks for your prayers and God bless you nyame nhyira bebree na yɛnua Berima Richard Omari Sasu ɛnso ɛne yɛn nyinaa ɛrebɔ mpae nyame nhyira mo bebree Awurade ɔnka mo ho na Awurade ɔno mo Awurade ma ntew n'anim ɛnkyerɛ mo papa o final words na mbere na so papa yɛda Nyankopɔn ase anɔpa yi nso kakra mɛka ɛyɛ nkyia yɛde ɛma adɔfoɔ baako mmienu bi yɛde nkyia ɛma mama Letitia ɛne abusua no ɛne children's service teacherfoɔ Grace Asafo mma ɛne school for the blind head mistress Madam Veronica Derry ɔne teacherfoɔ ɛwɔ hɔ nyinaa Madam Ruby na Madam Millicent mu nyinaa yɛkyɛ wo anɔpa yi Awurade nhyira wo nyinaa amen nyame nhyira ɛnka Awurade din anɔpa yi yɛkae yɛn ho sɛ yɛn papa Reverend ID Asare mɛhu sɛ ɛnɛ ɔbra kwantu ɛyɛ yɛn papa KB ebe host no ɔde ɔno bɛba so nti dem sɛ yɛma papa tiri nkwa yɛma Reverend Ismail Domiti Asare tiri nkwa bebree na yɛda Awurade ase sɛ Awurade de no ayɛ bebree ama presbytery ɛne Ghana ne wiase nyinaa nti yɛda Awurade ase sɛ nyame yɛadoma kwasida yɛnaa yɛkɔtaa n'akyi ɛwɔ Christ Church na yɛda Awurade ase ama no saa nso ɛna yɛka wo sɛ ɔkyena nyame yɛadoma 2 to 4 restoration hour grace ɛbɛba so live 2 to 4 restoration hour bɛba so na yɛatoa so abɔ mpae na Nyankopɔn ɛbɛdi nkonim ama yɛn Awurade bɛdi nkonim ama yɛn Awurade nka yɛn ho bɛdi nkyia ama Okuapaman school adɔfo ne abusuafo nyinaa na Patmos adwumayɛfo nyinaa ɔkoman adwumayɛfo nyinaa nyame ɔnhyira yɛn na bɛdi nkyia ɛma Ewura special baako paa ne din ɛde Marian Adobia Samoa obiara nim no obiara nim mama 1
Erade enka no ho no nom no no nhyira no no manado menye kese presbyters mo mansin mu Erade nhyira mu nyina mama para eben abusafo etati yempa Ukwapama junction ho mama obu mama yao mama Kofa mama Emilia omodo supa Joanna ene nweka ho hene nana munyina nyaminhia munyina Abigail mame sunyane mamo otubia mamfin maskata Accra hono Eunice White ne nweke ka ho nanama US ne charities in timu UK mu HS ebusuafo no dos Millicent amponsa wo munyina yekesi nyaminhia na weekendi oma ensimu yiye yebesi ahia nyame yaduma joda Erade de chenya yebesi ahia yatoya so ne yede ni ato Erade so Erade nka mu nyina ho yebesi ahia bio bye bye. Go!